for and then subio akraba maji medwa nyansapo na obusu a wo hwe no o fie ho makata kata nyansapo ne senya akraba je binete adwamu dia ne nyansapo a nyansapo esana badwemba nyansapo sanen badwemba ete badwemba nana esu from de maji adwade a na mbetumbo asesa nyansapo chiame me sane ekono nyansamu mo bi ho sampa nyansapo a na yesu afram madawroma emre me na memre wo enne wo no am no bedi dwuman eye menua kwaten amani a ye sanamrane prof e ka prof a chese okunini minim se beri mu na okunini o chese okunini ba dufuro dia hai no bete ne bobre fi se ba kwani din fata no na ya akono e na ade oka no ho ye menua kwabran sei ono so na hotedin ene wo fabraki ye nyere tuntun no ne waje abọ no bo enti ha na ebe hu ono so ne bobre obusiafo mama akwaba yeah ene subio nyasapo ya class ede na mo de ma Ghana man ene asante man nyina na nka wiase nyina nyasapo esane no badwemba ene kure ne mo nsana mami yo be ma say katoni tie ofa mathematics o katati yo hu die en hye de na ya yan sinda ye sa wo kire wo yere koma na wo kire na dwamambo ho matintin so na te ati akokogu ayi fresi kanso yemfa bi nkwa ba tie tatintin to ye no nsane ye faade ongam kese brekwato so nyobi akwase anoche okufo so nya tenoro wa no mpedwuma bi no no di bia no bakokra no datrim na nkwansiri ntia mo adan kwa bi no afi gusi enyam bia mako na eko ni na ye wo ya na asa nkyere na esuku usi ase na ye wo bataku na nkwasere kro no se yeto amepe yanton so amepe pa me mo ati ase se benso anwo na didi ntim jakale didi ankwa atram eno ya mansanso wono ba kwasi titu etu ne ntim jakale do san foto so kwablane so pie firman tamo ba him se pin woni nkwanda no age sotro fa kwa mo nyo ya yensitim bom me mo ati ase am for na chere nto aso so ma wo yere ntmo bia sasika wo ba na ade mpem o hankwa ya no ayi fra na wo je no anomaniti fo fidie ni tentenwa am for na chere nto aso pretty true ni subio ni me mo ati ase okoto wo yo nka ne mo de ntia na ya koto ko ni nche mu nyina na ni mu ano wo kro no wo pinche nso na ati se koto bo wa koto de ni be fa de che na pre igu me mo ati ase tipa ebe kuro ma koto mfa ho fesi woniti tipa ye kro na se twetwe tere be kro ma abo koto nko ni tim ko hia no anu ma ko nso out na no sense oni ehina na odi asa wo di abre wa puma no age ne nan me mo ati ase kwanche jana so ntimi aba akofo nkwancha ja na kro na enye fancy hwe play me mo ati miliki si aya no na ye fere nsamampo nkwancha ja na kro na kase ni musu ti amanu ayu nan aboa na nka wa won se ne bon na wo ye pemu mu amana so ade o say aboa na nka wa won se ne bon ya o odi nu nyansa ho ya kwani ye pemu mu amana so ade na wo bo kokko ti wa kohwe ho ye ni sa aboa ne ka ya wo su kunu ya ja sa ye enya sa ye ja kan so nya kanda se efuna fa enka de nkure ifunu wo so se no ho fa ntisanti asebe me mo ati ase se ibia ebe no eni etwi dutwe na ma wansare tonje tumiri katanta kwa ya so ya ma nyansa ho waka ne ma mensa bo na bego no nyansa wo mu ne se sebe se wonya hu yo beka na wanu nsi ya ye ma kwa ma oka ne tro bitim bo me na hwa ya ma se di sisi ye no me na kwa kuri na wo ne ba na hwa e be ni nsi ya sa ne kan di be de ni tintin ni tietia ohomeso a ene be na atia no wa homeso no so mu a odi firinka wo odu nkoko kono ngo ni nyame tia ko do so akoko ne bodu tek no odium na do bisu kuma se ne culture center masom ya gwani akoko bata ne na tietia ba ni nkumba apochira akoko bata ya wosisa no mapa me mo ati ase se okonya bo ase waji mframa ase bi anyina chinye sabi de wayi mframa bwa ni obedwum ne kan ko na na yoko ja na obedwum ma na kata ne so wo to abro so a utan wo ye yem hwie na mo danta ne nyaye me mo ati ase se otiti aduane bone ma ayefunu ye obodondo ma usa ne ampa chene so ni mo da hwa ye monchen me mo ati ase se atitide wo so ne nsa ye tientia so tuna yiri koma na wade so abwa chichide kro na ansa ne be won pane ne fie ne pani hu bi me mo ati ase se bentu anwo na didi ntim jakale didi ankwa atramu pretty true awo ye wo fie msade ne be ja nan wo bri wunsi na wo ka wo se na nim je betutu egu na mo ye twase akotwa tu isi machiri probre me mo ati ase se baby ankosi awo no ye toto bo nko ho eti ahwehwe dem nso a ye nto abo nko ho na anwansa nso no wa na so okosi atechede achi enwansa na ni hwe kropo sane nsem so bu dem sabe le bu bi anwansa na de anwansa nso no wa na so okosi atechede achi esa atechede ne o ya bo a ne tanto ne so ne edin ti anwansa okosi na chi a tese unya mfaso bi amfizo ndi embo ne bebe nyede ti mo ye bebe nyede anwansa na so bi sasi geti nso ni be wi ni ntu edi pesisi fo na anu ko ede wa chi di eti sada no geti na anwansa ne kwan
ana anwansa na kwa de kwa chichidie chi anwansa opene wa o anwansa kwa de wa chichidie chi ede etaso mu kakra na anwansa ne kwan ana samsa anwansa ya abo a onse da nye oniwe tie kerina ade oni bi anko anwansa ne kwan no ko za chichidie chi eno di nseyi ni anwansa ko pede wa chichidie chi wonya hwe na woni hwan ne re se wa yi pe no ko yi anwansa bi won bi a wa ye Elizabeth we ya mahamisu ya mkweli ni pesisi fo na anu chai mane ogumu abrawo e man ke chepe hwe kwai ma minti na atwe mienu nam yem kontomre nkwa na ase ni anwa ne fide na ma de ye oye se bomo tiche be firi so ase be kasa dente mamu aye nyina chini yan kwa bota chinko fo apa ma man ma ye na wanse na gidi me sa mo aka me mo ate ase se ya keka funu no ya keka ma dam hwe oba sabe so de to kasa kire be ma ode atopa na yina no so no aye frage ade afu abia abuda o yere fu mu kwan so eto samboro so asabe ahwene ya wo me mo ate ase se akokọ batai ne 98 aba ne nkumba sabe de ohihya atofo no nim sabe eto kase yete me sa kan pe amo ate ase se bia ben no ene etwi sabe anamu oni senso de brebre wo tampo ya mkweli sabe anamu oni senso de brebre tampo eso enya patafo no ene twa akwan mu ampa susu to akasa kire fentam frama emena so no ensu ofa wa na honhoma nyina atai wo osuru widiem de pre na nkum me mo ate ase se osuru koto kwa pe bukasi esu mfam frama de ne ko na atentehu na kocha man sabe de na nkum atete me de no twa ekopre do mpe ho sai me mo ate kocha man so tonsu ma ne ho nsensan no ne ho na efa na ne ho nsensan de kocha man sakura na no ho mfemfum ya nso so he na odasani gina no ya ba ko we enya kwae ampa bia tene so nche kwae ase me mo ate ase se abusia ete se kwae se wo ho a bomu wa akira bomu yo na so ben wa ba o se bia bia sinsi abusia panyine ya ye no nya no fa so asema fameka me mo ate ase se so wo oto abura wo tan yem se hu nye hu ane firi de onya ye atua wo nya tua na nemum ne nka chon enfom so nti na broni ye twiro bia no de pepa de ahye ne to me mo ate ase se anoma se ka ye ma so di kum anoma jampuku na afeso na se ma so na mu takrabo nyina aye pe bia fa sabi so obo mu ase chia wa kwa wada hoje oso kusie wo se na bedwafo ane ne nwa so ka kire abo kurasa na wafa kusie no so obo mu sansa abo abe no ne se kwantimpo mu kusie oni mirika to ale kusie ku kusie wada kwantimpo mu kro anye kase no fra mo ase se abo abotokura wo se man komode nti won so le free nkwanche da ene no kra so obi kire kusie be chawa usu tu mire ko chamfi so mu nyina fisiem dia chichiri ko ma dia anya hayo kuma chichiri tutu no ho se aboko da ho so wa hunu no ho so hwa wada ne tu asase bu afuna ane afra ni sie me mo ate ase se anantuo we eso senesra na ya bi ntumire mfansi esi so me mo ate ase sen ni tetrema so omuko na so omu ja sisi ho esi enhia ne afra ni gere me mo ate ase tikasi o yan tutwade amfom no esen da to jiro besa kwa agagere me mo ate ase ba ko susu a emia dodom se amantam so no nya asase kase abo a woni bia na do nya me de plan no sabe se o se nyina tutu aketre medi ma hulisie me mo ate ase won se tu so ba ya dante se won sayem protu hinu ma mo biem yo ko sa konfunu so won suro da bone enchienti na me ni pa yen sema mfulu yiri ka yiri be me be wu a na na yiri suro no akwasom sompa odi ni wurade etu nya titafo a na ebo eye me ofakwadwo mensa wo firi atuma nwene so number 2 wasese obo obre ya warwa damfo ba so oba so enimi sa afentu na ware so a otuba ntia onua sabe oba madamfo sebe Thomas onu so firi fuase kokome waso oba boni asem konse be ma no ebene oba no ebene me yonku bi a ye fe no besima ko wa blochimam na no kire me se ye mfa ni hahan kwa prince mafi wafa eye mia me yonku adjudicate wono so wasese o hahan oni etutua wa utire ho me mo ate ase so se me yonku besima kra na sa ka kire me se ye mfa de kokko we na da ofi sabe uhwa so se unti mfa ntototo ho ye pai pra na afase we wada ke wo kire yam fum so ade o kenkan so yam fum so jamana ka nya amana ka da fa ya so nya amana nya sai fum so enti so obi fum kuma yam fum nya wo suma pra utimu na wonemu na jo na utimu de apra ho nya sika o se panyine hia ni mpaduma apra ehunu ni sa ko pra woni mpanimfo ni didi no kure tru de wato moti apeno pa ja chacha woni mo no bo apra so nim ni hu ba bi dwale nje na furu so sabe o pama chacha no anche na ne firi no ho se de nyamrika no ni tuo atata fon so na apema mu nyina to pan ye sabe achacha kro na natade de bra na epam me mo ate ase asim pani pani yondudu ante na ni ti ho afa ya be se ho twa wa cha se kan me mo ate ase anu abo asrewa oso usum asrewa bi pension abo asrewa de ba no yi na ni ato ni ti na ma abo petu pre wa hu pre hu ya no apotobia kurase akono de bekum hiani no pre tro se ya shamra sa abo bi nchira abo bi na ko twa mansa waso akon kana musum ya friend ko twa mansa la ja na nchira sa pa dan kwa na nu
ne man frɛ no mu nya abokra ma so so mu hwe fam abo bia ba obi kwa so tuntu ne de betwa na de obesum ni asɛm so wodiam ɔso ne ya so no esu mu hwe a abo bia ba obi kwa ya bi ɔso mu na tɔfɔ mu a abo bia bo ne bi ɔso mu ana ɔtɔfɔ mu a abo bia bo ne bi nipa hodo ntina krama na chikwa abeso anopa nyense obenum okrama nim se ne baby wu anko to no de ne di do na krama bu nkotoje aduane asibidi si agina so ko na se krama ate patato na obi na fu abo agina mo wa nkopo nso mfa kodu na bona aduane so aso bi do a ya so mbio o si say abo agina mo wa nkopo nso mfa kodu na bona aduane so na pre abusiafo mo da woro ma makasa idumadi ogi na aso masenti wotifi a wo humi indi for that on the brand mo da woro ma na nipa a ehwe idumadi no enya de ketwa o mfa de ma ha emoka mo da woro ma mi twa mu na wo mo so masen no akobo odwa ton de ho da woro mesa ba sisi ya nko ba bi a twa mi eda mo ase se mo so ya se madumadi koso maka da wo so bra na mo odwa ton de ho da woro se le me wota bu de yo efedi ka kwa wiye no ye ni akwa atia mani ana hotedi e de prof maka da prof ye okunu ni enti minim se mebo mo ekunu ni dia efe to sumi no eno ade mo brebe ba e na me ni akwa na se san mane ofa braki onam to onu ayi na e ko wiye se me ni akwa atin amani bu mbe no mako abiesia edum 65 na ogubi amanyi antum enti metiti film no na akonya adiesia baako 61 ana yenya kwabna sei sarmane braki of braki ono so ogu adiesia enum saa amo no so metiti film amo okonya meti baako na film o so petiti enti ono so konya adiesia enan enti se si ai de se boni bia ba se yempon a afa di kai nko ade yemia kwabna sei obro batin amani so emano mako miensa baako dia anke yesan benisi sutro mienu amani hane miensa de mani subidie miensa mo no dia boro edi ma homre so efe to so mienu ne de obobo mama kwa babio eja yo ede dia ka de mosempa mi damo esie na ni onyam ni akwanti na ko tayi kan sika esie nti da ho kan ya bo bia wura o abuche pra o ni chwa da ke ye wu ti fi nso ahun che tenten ye wa yare akwa kai wo ni se na da ke ni me mo ati ase se abo bi e wo wuram na sei abo ano hu na e fa na so wasi kan shi o so hu na wo hu ye wu da no so wo ja sa aba ni ba do we mi ndu ye ni nkai asro anya bo ya mama ade e wo ni bi anko saa bɛn no nya abro sika nsuo ɛyɛ ɛnyɛ sika nsuo ɛyɛ santrofia no ma no se ufa na ofa musuo ija na o ja asade ɛba yɛ ni no enti menyi ntu bɛ ma yɛ mpɛ ni sɛbi ahonidie ti na bɛ ma de nsuo ya no aporo no bɛ ma kwanche ade efe yɛ sika na ɛyɛ ja topa ya se abosom kutiri hye me katu mo ase se de dia semti ne da koto kodu a de jam den ja bio de ba tia mani fa bɛ bio de dia semti ne da koto kodu a de jam iso den ja me pe ne ja hye no pa ya se nya ne tena bere no bo abere o penti yɛ nso na apata bi bɔ no den ja bo den nsuo nso mframa no wɔtwe apɔnti so obama don't disagree ahɛ ne dun so ya me ya se awo den ja mba no anu ni ko mo ati ase se ebi ase wo yi ni ha sitro mienu ma ni ha boss tro mienu so akamfo baako me sa kan pen amo ati ase se ebi a eben no eni na eki yi kwa na nka da ya se kwa itini o me mo ati ase me kan pen no kana aka kire o pen bi bu se wo so ma mi so mpa obu a wo so ni sama ofati man kan o se oba so obedun so be ma dun so ade nsam fo oba ko ni ntwe na empaso emunemu oba wo totu ya atwene be ma dem me mo ati ase se ye di to ye ti a ye na no na oba ni mu re oba ni mhwe kura na empaso emunemu ni ko bi nya de bi o ni o na se ebi eya mia no yanko se beto ma so fra fa se kokobi wase se okofo oba ba fie na se wogere gina ho ade a cha wo mpa opa no to opa wo nto ya ma oba se ne na wa tumi anya ne hwe dura no pa no opa o si nya wo na fimfa ya sa kire ne mfe ba pe anya fire be na wasa me ka anu ati ase se
amfon e na kyerɛ ne nto aso asam na abo ma de ato akwasi agye ni ama amoni ma ye mo bona nko pete nyina fa ni abro no ma wo furu bi atete na atete e fumpa be ma be ko bi puwa pu bi na abodwe se yi ahohene ntu ne egya ma ɔhwɛ abodwe se ku ha obeto ani ntoni ɛnyɛ ade akuro ba sɛ de want to be dani si ya de abo ku se nso ti bi dani mu ntwa ntire ɔbata wo fie na wo sa de no ba gya ne na isi beto ɔse wo sa menso me sa ɔbata nya nkwanda na bɛtwɛ ne pam pam na ma bɔ ne agye utuku sifu na hunu asemi ha yɛmfa nsa yɛmfa nkra ɔbata ande erukure turururu ododo so nyame a wo mu afunu price ya apotobi bradi fie akantan so te price ya ne tani to praia no ata nanti ananti me mo ate wasi am misunsu ni wasa bia no na be sia obi a odi mechi wo so afese wo tu praia ba ko mfa nkum huriya ye tu foni entu sebre huriyo hosi praia so ani kum na asema hinti na agba dabada boni anu agba ape hisem ti esuma fidie moto pra so enya pesa we die kakra mewi enti na meso akuntu wo ha enukure turo obata nya mfa do na bacha na pam krama si entie ene ongomati kokko kwa de si entie ene ongomati kokko ya na afufuro ta aka na so entie enye sa ebe ne si entie ene ongomati kokko we se wo entie ene so entie ti wadawroma wo fanto ya tina wo ma bia dum frane me sikro ko ti am dan ko so me je body abetima betima boto kura na fi me din ko do sa de wa bra ye me no kusi e person wadan ahwe ani bia ko ya ma ho kwa na wo do nu difotie dan so man na ne den che obi nyi wo emfa ne san ko paper ba wo try de difotie so ti ko fra wo to fo na obi nya ko hedi adwuma na numbre kunsio me mo ati ase se abo a onyankopon ene wo basafunu ni fufu ema no nkumbe ko kuma kuko na de chefo ase me ka mo ati ase se anoma asutufunu ne ya bi kuma anoma asutufunu ene to na kan ba ira ba ko mo ma homa be ba so mo bi mo e be fa bi ya ne be kum abo a anoma asutufunu no ene to na kan e be wo du nyanza mo ni Baira ba ku mo ma homa to fe wo nana ye do apra pa de ko kwa sha ti da mama fa ba ne ne embo jama so ye do se ba nche wo so de che ko no nka hu sa homa san mu sasa ne se da me ni tu bi ka o so ni ne so de ti ato ti ande el kulturu enam ya ko ntonchi na ma yi hu ne mfo papa me mo ati ase se ehuni nya na enyi nya board ne shamra ye musio sa ne board ne sutu mra bu ye musio enne nyina so ense sabi mi frani chire musio na kokko ne yie me mo ati ase se pleke se dan do fiti koti ana no bo afiefi sabi wani fra na ehunu kuma ho paso fa me wo yo se pleke se dan do fiti koti a na no ho ade afiefi wanya nana ne mamu fifre ana ne oto petetu a wo se wa prapo ani du ha mo bo ashi sabi wani fra na ehunu kuma ho paso nana oto petetu a wo se wa prapo abrojo ma waso afro bo anu no ho etuo we emotion na wo wode ka udru ba bi na so bi de ka na se kokuna osimkodi na gina mu wabodi wai enso ma na kwansinsi obla osiba nyemu a ma mi je se wode ka na bo be sia de tuya te se de otu amana na asansi amana mu ye bo pampo ma na ye se okomo de ensama mpomo ho nye ho de te kokko na ma ho ye mu me mo ata family view ensama mpomo ho nye ho de te kokko na ma ho ye ya ho de te kokko ye de ne ma ho ye be ma be wo mi nso ne bo ya ku enu nana sakrati ni so de atribedi koko amane fe ne bediri nta funu ya no presi oni mo wo so anu akata nana me campaign ama minia osei ablante osei a nemra ne osei hwe ho me mana osei hwe ho ati ase se fufu akonta ye duru waduru akomo ho se na da ne fudu komfo no chepe so me mo ati ase na me campaign ama na ati ase se abo akoto ni hu be hu ani fi le pre ya mia me yonko se be Thomas Prona wase abwana nche pia yense ne bon abwan tati anso ho yi ni sense adunji na me bwana ma ne fo en kulituru empampa wo ma ba mu kan diam tati awe obetwa asu a ne fi mo ba o pese wo dia ne ye oda na kom ne wo me mo ati ase se so ni abotre dwa abwan tati a na ohu na ko kom do say yem fiesa me mu ni etwa kotokoti de kotre apesa a osi ni trase
Abwa kotokro korona wo so bia ho nya na hinse de odane ne yam bo ho ma bi ehunu ne bobre me mo ati ase se obi bi ne aboa kanka bi awu awja nkawa apese korona so otukwa na se kotokro je ne bag ya enya pa de ni nia no ense so bura tipen nukure turu sika de nti de ka hwe wona nya sa hyehye me mo ati ase kokko moto de nso wa bisi abofo a na ada ne so ase sika kwa de dia nsa mafie kwa me mo ati ase onyame ene broni ne chesi kana so onyame ene eche akwantu ko taye di ka ni sika pe onyame ene chesi onyame ene broni ne chesi kana so onyame ene eche mo de se bia nya ne die enye be afuma so bisa yempe sika ofi aprensu anopa mo ati ase se ya friend say fufu banche ni mbu ase a na efiri ija ne betre na banche ni ija ne betre anopensuo said man ense na me mo ati ase se de okosa konfon onsuro da bonle nde nukure turu atopre wo twadwada me mo ati ase se ewi ase hwe kai mame nti na hwe bi nu nam atopre chene so yankan wachi ase agro na ede me mo ati ase se ensu a ede no ene eso gu ye hunyam don chese ko to don si ma yemhwie mu me mo ati ase me yire ene ka chere se wo ko wo yire ho na se me de be esu manu ma na o kan hwe ye ra pra no be ja inu na ma ye o pese wo ye no wa ye wa de wo ko ba ta bia ne bia na agege ne ba se wo so wa ma yo nko ntwa nko a wo nsu ntwa nu de wo kwa ten de oba ten de wo wiem ubu ben say wa ma yo nko ntwa nko a wo nsu ntwa nu abusianfo se da mo kana fie se wa ma no nko ntwa nko a wo ntwa nu nti sa se wa ma o yonko ntwa nko a wo nsu ntwa nu ho so hu wa ma no nko ntwa nko a ntwa nu ho meme kokko no wo tumi sa na de wo tuma konkran da bi nyina be sa adweso bisa da bere je ba ma yem de de oba ten de gina woni aten turu atente wo ti auto ko simi ko ba treja na mo wona hwe na wo simi ko bosi be sa mo ati ase sa yon ko dudu nti na bo akoto wa ne to ga ya fo ya nsa ni nsi yo beto enu nti me se nine bui e me na ko kan aduesia enu sa na ye nua o se kabran se o su bu me no aduesia nton sa e no no so e be do ma anya nto de le diga budada e me ye petitu e de go won so ana nye be se sa prawa me kama ni pia bontia no so bi so motum sa o so me se nine bui e di fatos me ri ya ko ye e ti ban kon e di ahodi nyina ko dina fe di ka no a e di ahodi a ye nua kabran se e de bro kwa tia meni no eno ana igina mu edi kama nyina abomu a ye nua kwaten amani prof ogu meni nyina oha ani aduenu nsia 126 ade nua kabran sei braki of braki orusubu 129 edi miensa na miensa de enyepe uko magazia na hu se miensa enya de yepe magazine bo tun aka anya miensa hu ntimi yin ase 1 2 3 na ko ti miensa na eye power miensa de ogiane na so enti abudafo mo sia menten ha ne mo amohwe mi nyina no enne sabra bete kunwa su die me dia bodi no bo yemia babna sai a esar mane o fabraki enne die sabri ye onu na bi na die no abodi abono abotire asonase ndi abusia fo mada woroma e ka me ne mo nkwa nke betan so a me nyuna na so bre ne ye dia ubanu anka ayo ni tudo bia so ba ko kontra so nte ya ho odi ansa makata maso masen ma dwumaje ni ntra oni mfanya ntima no na data be no aye tro ato ho enu ani de ye kan enkwa ni isua na eto on mutim ndi wada woroma mo nso yasen no de bibia kuri ni ni je frame do ma frame mu za pase do na e di so do beton de ba ha ubo ka na onfu kwan so uba ba bo de wura ma papa o ni mo de ba na nya enya dwuma ha edu papa de bo hu de wuro ndi fa beton de na bra na bo hu de wuro ma na dwuma de nso e nyina na so o dwuma de so me da mo ase akraba je bi se ni nyansapo na nya akraba je bi te so dia na nya numa ye nyansapo tia me na na esu afa bi akraba mi no ojafo ene yesane ndi nya akraba dia ene wafu mpai ni nyansapo a mo so masen na ni mo je no to aso
da mo ase Dansa pay when in a wow, but you dance a new.